Ento Kasee no so na National Food Suppliers Association members de enura wonu siripe e wo Buffer Store Company honom na ne nyina ne se wo musika kamu fie mienu ni wo mo srempanifo senke be ya wontua ma won Adom TV Kasee eto so Amanipo enyo de beto odwa ekire se wonu meka National Food Suppliers Association no eho ekobo mpempe e wo Buffer Store Company no enim na ne ntene de yensa aka ene se abrade sa wo mo no enya de se wo mo ekofie Buffer Store Company nenim ho a na wo mo edaya wo mo kyese sika adwuma ekoide wo mo no wonfa ema wo mo sika ye ka ho asem yi 270 million Ghana cedis ya we no eye ka wode wo mo etifi nnuane a wode koma senior high schools ahodo a ewo man mu di fi afimpinu ene edono ba ko ne mu de kopem afimpinu ene edono miensa no emu enam saka yi sunti ena ko mani nyina efi mantam ahodo mu e ka wo ho bo mu won kramantam mu a wo kire se empempa wabo e wo Buffer Store Company nenem no kopem sempanyefo de o musika be ma wo mo no enya de se wo mu ebesa akọ enti no yeguso wo Food Suppliers Association no wo mo akwa akobo onsese wo Buffer Store Company ho no wo mo da ho ma de chen ti me ka say wo mo guso wo ho mfie mienu de enye bete bosumi mienu miensa kora entu awka na wani ahanhan na emfie mienu wo ma supply senior high schools nuane no nso akatua ne mind ti no wo mo guso wo ho kosisi aban no e de won sika be ma won Adom Kasee eto so yi Segana de hye ebekaya enyo Adom Kasee ye bo amane se won meka National Food Suppliers Association no ho kobo mpempe e wo National Buffer Store Company no enim enam sika bia emfi mienu ni wonfa ma wo mu enti na ekoma ni bia wo honom no e kasa kire mu se enam se sika no wo mu nsa enkaye ni enti no e ma wo mu ntumi mpo entena fie biem no mu susu se Segana ban no entwi mu sika emfa ma wo mu no e ye nani da ho wo hye met say yes e ma panyifo na fitin no yefie kateso yefie kro na me ba ya beda ha nke ya sempa nti aye yesre na na kufado yesra ban so te enka yesre no adwuma de ma ba fafo no se na akoyi omo je ya ka omo de adwuma no so ma foforo me no ka se nei edura fo fam se me do me phone tete ma fo fam do me phone Bako friend for me do me phone. What for the same time? What you say me and Kasee me namu no. Me suna me nam. Me suna me na me the guy. Judge me say me ga gra here. I'm about to fast who ya. Mama say go for there for. Me want you ba. Enwachi General Secretary Adom Food Suppliers Association Patrick Efa also the same say etudwa opposition and ruling party and this be they all doing some. We know them who are doing. So if you have money, you come and do. But the sad aspect was that now let's see, somebody went to do MUC. MUC was 120, government was giving 120 Ghana cedis. And the free SHS program is that if they give the contract to you in 2 weeks, you don't supply, anybody can go and supply because it's for the schools, not for the supplier. And they gave MUC to some people. And we suspect that it's their own people. And they could not do the MUC. And we have the regional managers who are responsible for the regional secondary schools. They gave the contract or the order to our suppliers to do. And do you know something? When the money came, we brought our waivers to them. All right. They used the waiver to go and collect the money. When the money came, they gave them 75 Ghana cedis instead of 120. Meanwhile, we have used the waiver to go and collect the money. When your person that you gave the contract to could not do, and somebody has gone to intervene to save the school. After saving the school, you have given the person 75 instead of 120. Mamenko na yamani boni salasi amu wo horo mu sesi na yanhwede yekoso salasi awie wuti yenka yamwakwaba ne se ya na joso yada senti wo mu da ho ma de che ye no anope obi aba bebusa wo mu kwa so ene wo amane You and a pay about better non crown and a BP mu National Food Buffer Store Company. I will come to me, I won't cry happy. Then I will get than the Endra or Muba a best certificate and Emma or Mudaha and I get you one. And so I pay the do an omuchima and pay you 14 na Baba Bura a dia a food buffer food company no or more age not so be about one cat good morning for entry on room or who was our try so in the Bekasa. Not to say, what chow abo my main canvas are not what's in churches, and I don't know the Casacra. And to win and a pay the PR and a General Secretary Adom Association, Patrick Efa,
yɛne ne twetwe nkɔmmɔ na ɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ ɔmo awerɛhoɔsɛm paa ɛsiane sɛ deɛ ɛrekɔ so no ɛnyɛ adeɛ ɔmo bo ɛgye so sɛne sɛ ho nti ɔmo aba bɛdura ɛfiri ndura ɔmo nyanya ɔpanyin biara ɛne ɔmo mmɛkasaeɛ ɛnka sɛ sei nti nka mo ntwentwɛn so na mmerɛ sei no yɛne mo ɛbɛdi nkɔmmɔ saa ɛnyɛ nsiiɛ na ɔsan ka ɛde to aso sɛ wɔn mo anyanteɛ sɛ ɛyɛ supplies bi wɔn mo supply ɛyɛ Tom Brown ɛne milk ɛma school ahodoɔ no deɛ wɔn mo sika no ɛba yɛde ne nyinaa ma wɔn mo nti akɔyɛ sɛ sika no yɛtua ebi mu deɛ nanso yɛntua ebinom so deɛ nti wɔn mo haw baako nso so ɛno no yɛde maame bi so ɛtwetwe nkɔmmɔ a ofiri ɛyɛ Volta region akakye yɛfrɛ no maame beta ɛne di nkɔmmɔ na ɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ wɔ de kaa na sɛ food buffer stock company for de ne ka bɛyɛ sɛ 9 million Ghana cedis 9 million Ghana cedis a wɔn mo ɛde ne ka wɔde gye nneɛma wɔ Ghana ha akɔgyegye bi wɔ Togofo ama wɔn nyinaa ɛdan ne ka te sɛ wɔda ne fie kora a ɔnna nti ha na wɔda a ndura na adwene deɛ do sɛ ɔda abɔnten deɛ nanso so ne bodwo no papaapa sɛ ɔda abɔnten yɛne maame foforɔ bi so ɛkasa ya na wɔkyerɛ mu sɛ wɔde kama ka na ɛmmene no te sɛ no ɔtumi nda ne fie ɛsiane sɛ de bia n'akafoɔ na ɛyɛ court ɛna na wɔn mo de no kɔɛ a na wɔda cells krampo ɛna wɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ picketing bi ɛkɔ so ɛwɔ ha se a wɔn mo hwɛ nim sɛ aban betumi aboa ma wɔn saka wɔn sika no nti wɔn mo agya ne sɛ wɔn na mbɛhwɛ so betumi anya sika no ɛde aba ɛbɔ bɛyɛ sɛ no du ɛfa ho sima aduasa ɛna ɛyɛ ranking member of the education committee ɛyɛ Peter Kwesi Nochu ɛbɛ pie mu ɛwɔ ha se a wɔsi wɔnya ne nteɛ sɛ ɛyɛ suppliers yi ɛpikɛte ɛwɔ ɛyɛ premises ase nti wɔde yɛn ni coach masa ɛba bɛhwɛ sɛ ɛyɛ ampa ɔbaa yɛn so na ɛyɛ ampa yɛpɛ sɛ kɛne bɛdi nkɔmmɔ ɛne atwe bi egu ahoma so nanso kyerɛ mu a wɔde ni kɛkɛ na ɛba bɛhwɛ na mmom no education committee no ɛkɔ akɔtena ase na wɔn ahwɛ sɛnea wɔn bɛfa so ayɛ a wɔn bɛtumi address issue no nanso sisi a yɛkasa yi deɛ opinion biara MP ɛne obi biara ɛmmɛkasa wɔ ha se Amgusu agina hɔ ana wɔn te hɔ ana wɔn da hɔ so bebree na tete hɔ nom bebree na so ɛyɛ aduane ebi mo wɔn de cylinder ne nneɛma nyinaa ba ebi mo yɛ aduane ebi mo tete hɔ nom ebi mo so didi bebree so ɛtoto nom ebi mo di nkɔmɔ nti ba ha ɛyɛ de obiara wɔ adekora wɔyɛ wɔ ha se Salasi yɛmfa wo si ha na gya sɛ deɛ wo kan yɛ no deɛ bɛpie bia nso no na Kasee ahodoɔ mu wa me nya sɛ de bia wo yɛ no no yɛda sɛ papa yɛma ne boni Salasi amu na yɛte no enka no nti no Buffer Stock Company hono ma Food Suppliers Association wɔn mu akɔbɔ wɔn sese wɔ hɔ twɛn wɔn sika 2 years ni aban de wɔn kan wɔn tua yɛ no ɔtwɛn so wɔn sabetumi aka Premtobre